na emema aduonu asefem pa na we de abepie ema yehu ensem we sisi wo ye fie mu we de abonten sofo na de aye no nanso ebi mu kra de ye wo mo ma ebi no nuanom efa wo mo na ebra so se ye hye na ye bi sa se we hu nkomo efise mo fa no ekọ ehaw mu pa wo se ye sorry na ye kasa se oman ye sorry kasa se abusia efise emofa na ebre abofra ya wanya mfie duntin edu nyensen a wanyemi ono ankasa usumisha no hosen obehwe nyensen na ya na ahometi wo mu kra ne se eto de bia nyensen ba mu pe ni akasa ya wo be wi hwa na ehwe no enti ene ye nhwe na omo ye sa no omo nhwe abofra no ne ba edewi asie no na nyensen na be ya asu abet da abofra no ene na wofo so no omo ye sa no ma so mo ho eki enti I was say aban sorry abochina mi gidi say social welfare etu mi je emofra di shewon ye wo social welfare omoje emofra kwan we so no won fa abofra no kra ma awofo no na aban age na wahye na omo din enyamo asem se ni na emra ne omadi enti mi gidi say ebra so say yenya ye sorry ye bochi na ye boye man ho ban we eni say ye ja wo mu ba kokra e man ni wo nyina ni ase wo ye ayeka ni say ase aya ananse say e be bi omo di abofra bi ba mani se wakoshe be ba bi eden eno nya na mitu anamo e na me call apolisifoɔ ho kɔ report ewi ase ani e say me foundation na me se me bo mo fra ho ban na bo fra ba ya 14 years no e na ma be ye 9 eju odi omo yina e kokota e be ye ni nguase ono no de na nyi nsem ma yinti na wo se awofo no hwe na omo kan ye hwe kwan bi so e be ma akola no asesa ye daache ene mo fra we intimidity so wo se ye sori na ye bibi mo mo fra na ho bo nya sa Ghana ye ni daache bia yo mami musa se ya Agyeiwaa ya gya tumu se asimesi anaso obenten ene Leon no de ne kohye baby friend na mfofo mo mu nyina be di file ne da ya se wonyimi ye pese ye boa akoda yi a ye nhyanse emfri he na yetimi de aboa no na watimi agya na so fi se de yesi na sie wie se de wo kan perpetrators no mo yes aboni ne se ye chi wo mo na ye mra Agyeiwaa no so ono as a person no ede ne ebetimi aye de aboa no ye chance afri he ne akowie he na mo watimi agya na so na da cha as a girl child no watimi ababa ye adult young lady wo betimi abo ne bra wo bra de asi no en hinda no ana ensi na bra bokwan Sompa ye kasa ye chance aboa abofra ya yedi kan say nse na nkapa no e wo say adopter force na mo boa na mo yi sa nse ni fi wo one abofra we wo say yenya psychologist mano obene onene be kasa pa se de be ya na jimu no en on di dem e wa jimu afi e wo say aban ene omo ka bi ewo mfasa abofre ehye ni sukuu semu so de be ya o meye emmofa emaya ni bebre ofa we mu no obi owa oni obi kra o ne me kasa ena afi so abofra we eni se ye mani pa hu se we na sa asem no acho no enye sa stigma ye di ensa church no so ni abi nti afi obi hu se we fi ni pemu we fi ni ti aso na ne dachi na ase enti abofra we hia special attention pa na se owe abusia e wo se abusia no so ye ni wo mo kasa bisa ni se ni na eye da baako eye niema eye nkakra ni nji ni se mema ni nyina fa no da baako
nanso yɛntumi open up ne mmɔfra ne nim community nneɛma bi pasa yɛhunahuna wo bi a wodi ni bi paa sɛ wobɛtumi aba abɔsɔ aba wo ho ban a wobɛka asɛm no akyerɛ no wodi hu no bɛto nkyɛn fi sɛ wowɔ ne mu gyidie sɛ ɔwɔ hɔ sɛ ɔbɛbɔ wo ho ban enti ɛwɔ sɛ sɛ abusua no so yɛne ɔmo nyinaa ɛkasa na ɔmahu hia a ɛhia sɛ ɔmo kye mmɔfra no ɛbɛn wɔ mo na ɔmo ne ɔmo kasa ɛbɔ ɔmo ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi mfɛ hunahuna ɛnsɛ wɔ mo daakye nti saa abɔfra wei nyia special care paa enti yɛsrɛ ɔmo a ɔmo ka bi ɛwɔ mu sɛ ɔmo fa saa abɔfra yi sɛ special case na financially deɛ ohia emotionally ɔmo ma no emotional support na afei na education ani nkɔ no hɔ na wɔn nhwɛ no ma no ndu baabi a ɛwɔ sɛ oduru ɛnyɛ saa Sompa FM. Hello, mommy. Okay. Na yene ye mame emisa, mami gifty emisa. Ena etwetwe nkomo Save Adolescent Foundation. Ena watch na Jennifer story bi abe ne sompa kasebo. Ya fa to ye ho so a ye do musukwaye mpense mu. Ne nyina ene se ekuo bi a ye frɛ wɔn mo Human Rights Reporters Ghana. Ena Justice Revived Foundation akoto case bi abayo a wonye mfie dumiensa emema aduonu ene ne nada ewo Madina ama sese abayo wonyem sese kura abayo ni mbe makro ne nenyem na wo chem so owura bi ye friend Clement kwame ye woye Messi ni ena wo frɛ no ena ode ne ko share dem ena wo frɛ ne namfofo ena omo ne beda e share no ne dae e ka kire ne sese wonim na so wo kan de omo de beye no we wia no we yaba we wia no yaba nti okika bom na se mema 20 ne nada. It is a 13-year-old girl wonyem sabri asam no domestic violence and victim support unit ewo Madina ekuta womo na em se ene maami didi nkomo no wanwie ena line te ko nti yensa nkofa no maami yesam akwa babie mo ya na we da se kafra na wo ka ugusu e kam wa e betibi di abo Agyeiwaa yi ama na gina na so pacho to asoma yi ai sisi ne na meka no sabofra we e was say emotional support bia omunya counselors mano na fe ne na setna mu enhwe so enu aboafo a omu be hye no say onnya bibia na agyimu no endi ne dem ye bi ka de ni say we e was say omu yifu e mano if you say abofa ne papa ne de ehin ensi e was say akomodie nim di forhwe na saa nyi se no mo yifi ho na afei ni sukuu sem so omo hye se enema bia e behia no ma na tumi ko school no omo nyema no afei na busia so omo council ebusia no efi se ebibi mamu ne yewo eye dan a obi nim saa sem we enti afei ye den so betime no omo so ebi no obatan a woni akokodo ko betumi akomiti suicide na ye hye saa abofra nya se saa abofra we saa dem no eto ni tima dache emema at risk obetumi kura diewu Sompa FM obebi memewu enti ewo se eni ko no na enya saa abofra we yemma ensini nko emofra omo yato omo jeje emu ni nyina eso ewo se ebra so se yemma emofra sexual issues enyaye ya sise emlana to ho bebre Ghana ye wo mo bebre so yem samra na nya adwuma ye bisa say why na watch the watchman ye de nana to ho en so wo so say nana kwa di buso ensi e wo say e bra so say ye sorry na ye ma ye ni come fa no we ya ba ya na ye ka emmo ani bi si e ko ma o mu nyo mo be ka ma se mama wo okay mami efutu a wo de bema akwada bia o tie wo aye defile ne pen ana obi oye above 18 aya repu ne pen na eye ne said de bia to Agyeiwaa yi a wono 13-year-old girl from one ni akwada bibi se ato no nyinsen aba sa Agyeiwaa bi tie wa said wo kan wo ye oba you feel her pain e dia futu na wo de bema no na ebe Kenya no na obetimi ayire ne ho apem akọ nanim wo bra saa
event ya esi ye emeye lifetime trauma. Asama meka se abaye bia wa fasa en social ni mu se enkechi otumi report e was say onya abaye bia wa family de on se bia e was say abofra bia anya obi a oye ne mentor obi a oye ne confidence obi a nani na jimu da ho a nani dafom onye obi hunu bia anya se panyi bia na wa fa ne se we na oye me mentor anan nemom e was abofra bia de nani tu ho na onya panyi bia ohunu se we die na jimu da ho se asem bi ha me na ne kansere na menim se menya amoa ewo ebesumi apeke wo yesie teacher fie mu na afenso yen sorry yen potem no to aye wo mesumi a recommend say teacher ni bi wo potem nurse ni bi wo potem Sompa FM penyi bi ana oba bi a wo fi say media wo hwe na braba wo betumi age na dia be no me ka wasem no eche mesre empanyifo so say sabo free better na sam kire wa ohia wo mu anti na oba beka o beka nche so fa kodi nkomo nemom o beka se kuma no na bo no enti enkechi enu nti na sesi a PP age for ede adolescent sexual reproductive health aba omo choices bebre omo ye counseling bebre enti sa wa fa ni mu kra na wako kan wasa na ebe counseling na man na afi bamba ye be bo no ya bo na afi wutumi akọweni se wasa mu a enkechi crime enwu enti se dia obetnya obi atwa no wako cancel no mo report na omo yes na ye nchi wo maso dia ontumi ntano so ma onka se enu nti o de fa nwa ye eniema basa ko ye mmema sem na asede on pepe ni bi na onene nkasa na afi omuma omu school hia omu se nye school na obekwa metu obaye bia fo se bo modia se obepe ensanu djuma bi aye obepe bibi aye if we say emprache enye adwuma yetiaka enti emprache enye adwuma yetiaka me da se egudopa enti oba pe bibiye abaya shi adwuma na odache no anye basa so bia ye osa to bi ne nkasa se de be ya asem ndi umu dem ti se ye bo oba ne be mu se da she be wa enso sa enema ni sisi ana edi ebinu chirimu dem nti afi omaware mu no na omo didi mema ewu omo tubi dia di omo nyakra ewu efise ne ba ne ye dem machomati mami yedase penumre die unkwan sha wodi amaye no yeni aso yeni ye mami gifty emisa ye Save Adolescent Foundation ene na twetwe nkomo afa asem kase a esi wo Madina Agyeiwaa bia Human Rights Reporters Ghana and our face to Justice Revived Foundation edi ababa to just wonye mfie dumiensa na baba bepiem se emema aduonu ena o ma defile no ma hye no ene no ada na wo bodi se Messi ni bi e friend Clement Kwame ono ena edefe no dada no edi ne kowura ne dem no friend nkrofo mu nim no ena mu nyina abaye ne sa abone no ama asem ya asem no ayekese pa domestic violence and victim support unit dofsufo Madina wo masonsa asemi o muhwehwemu na ekwa ye fa ne Human Rights Reporters Ghana feso the Justice Revive Foundation asemo modi atodwane se wo mo besrem panifo se wo mo nsore waka na wo mo ntu ho anamon se de be ya wo hawo ne abinidi a asie ebi ensibiem na atentene ne ebetimi aye adwuma na ye kofutufuo ho ye ne na twetwe nkomo Counselor Abraham Oduro kwaten Chematin mesemo Counselor Abraham Oduro Chematin na yene na twetwe nkomo edi afa asemo a asi no eho se de be ya ntia se ebetimi aye adwuma eye obani memawo adwo eba Sompa 106.5 FM hot bite kase eboso ya media ohima yeda se wada uruma
ene di asem kese da ho ni o ye ntante se wo beti se Agyeiwaa first ti omo so yakobo ne gala yakoye sei Madina haya a 13-year-old girl o se mema eduonu ena wo ma defile no wo ne nada they say nyinsia ba ono onim be ma kora enyim no ono so aye traumatized ama se baby akoda no de ekoso no aye atete ama ye dwene ho baby a ye nte ase na no na ye busa se ye mai mu ha enkoda fa hodie enkoda bambo asetemu yedie no ye fi hinfa ne aba bedru ha se enne memma timi nya akokoduro ye nim se tete no ne yetimi titi bi yetisa nanso na de ase fere ye kura anim asa de ne ye fi ne aba bedru ha yo mini aba ma me na wate na menchia wabedwafo ene Sompa tiefo nyina baby a oman Ghana ye wo sesi ano ya mamre eni die ni buo esuro a ne wo nipa mu ebra na ye nyini ebeye mfie aduonu achi no sabre nti se bio ya toto ya mamre ase ene yama ye ma no sebe wo ma ye enipa ye mo wo mu kyam so enti enkra ne ye niema a wo mu pe they have access to information a awofo guide one and ye mani siswa access to internet ema wo mu hu niema boni bebre pornographic movies pictures sabe bone for sama na kane no enkra ni access to denza akra benya kwan na wahwe saa na ema na ni nyina egu internet so a enkra wo smartphones a wo hwe ne da bia enti se ukoduru oman na mamre agye egu enkra titie ne wo mu tia no asesa yakwa akofa abefo de nanso so eho aka de a ebeboa ma nkra no etimi abobra bi a efe ne fata ne yeni bi enti ye ne yakoye se efiti ya na yakobro ni krom ne yakofa ne niema ne ya sha afi ye ntrase na ye nhwe se ye ya mamra te sen ne ye niema ye man tete ye no sen na tete ya ye na ye ene ede ne ye eka ho ebeboa na de ye ne yi firi mu a ebeboa na nso yetimi fa ni nyina to twene prakope ekase asesebe ye na nanom de o mu de ma ye na ye nim ne ye de tete ye ma no abaye nkwase asem enti ebasa na nkura na nya fa ahodie ama na broso enti oye niema basabasa a ebi ne ehumeka asem a esie se nipa dodo maako beye 20 ebe to ahya abaya ba akoso ene na deda afei se wo hwe ye bibia ye friend sex education entity anka wo se ye de ma ye makasa kire a ye de ma ye ma ewo won bobre ho wo nyini a obeye panyini no atenka wo benya sibia ye sha atenka ne so ene se kobasa atenka no wo nhye so na ne oba na ba ma beshi akora ebambo e wo se wo bo anamontu e wo se wutu ene ehu e wo se ye de hye ye ma emu ebra ba ma frefre won de wo so wo hunu ni nsunsu anso boni a ebetimi afiri mu aba ene ya tu ni nyina agu ema sabe ya mani efa ahodie no abroso enti sex education ni ho ejime huma bi matu ni din say sex education is not a taboo enye sabe abusudie sa wo besi so na wo kyerɛkyerɛ no emema ne ma na emu ho asɛm atenka obenya ho asɛm ahonidi a woso wodi ho asɛm ne nsabuo ho asɛm abrantie bedru ne teen age enti obenya atenka so wo pese woni oba ahia ehun nkyerɛkyerɛ a yɛde bɛma nkorai enani nyina yenye ye free school mu bebre enti yɛma no sebe mprediasa the kind of nkora ɛwɔ ho sesi ano ɛya na misro ma daache enti minua ba se eniema weyi koso a aduaba yedua ahya ase efifi afa wo hwe nubone ene yɛma no enubone no akosora to the point 12 years nkora nyina ye drugs
they have access to the drugs easily. Tramo na yesi enye no enkra ni nya no fofofo timi ekwan a wo fa so amebi aba ne nsam na emre wi na yesi enye no emre kura sa akura nya bi enti ene ye de nsafra fransa ye di nuro bone frafra nu bone ena ye mepuni yi guso saa enti wo ma dwen se bi enna ba bi anipa de eda o mu ni conscience enti ye da chi ni de ehu papa ema Ghana enti baby a yakwa akoduro no enti bone fuskam bi ti se de asi ye da titi bebre efre se ye duaba asha ase eso na obi beka se ye ntimi ntina wo se ye be mana sai saa ye no ye adwene se wo hwe drugs ekoso se man wo mu ye hookups se wo ko universities ahodo a adesuanfo se wo mu sua de ebi mu ye prostitute anajo omu ko mo ba because ani bre obi a pe iPhone obi a pe born straight hair obi a pe Brazilian hair obi a pe say obi a pe designer wear ani bre ni nyina ba and at the same time no so sexual immorality no so eno so apagya ne ho nanso so Counselor Chema to obi beka say all hope is lost ana say hope no ebesan aba na che say yes akoyechi na kwan a ne yetete ye manage na ye wo ma ye free say boa yen e ma na wo mu ya mpanimfo in their 40s eko 60s no e ma wo mu no eye discipline e ma wo mu ni suro nipa wo mu wotema wo mu watenka ne odoma nipa no ene agisi ye sa akoyechi na ye kotase papa na ewo mu no na ye de beka enentete ye ne ho na waka che teacher ni so oni kwan kra so wo punish akra ana wo twa akra ba enti ene teacher ni te class na akra di nsamfo a their hands are tight and then akra ti mi any teacher ni apon e wo classroom akra ti mi bo teacher ni asum e wo classroom na minu aba wu ni no hu santem yi bi enti si aba hu bi a afei ebro any suro any who any akra bia mu na akra bia sorry so obeye de ope na wo masanya nubone e ka ho na access to internet eye so easy wokuta phone smartphone na bibia wo so bibia ene na ayehu enti ne tire no ebeye den papa this oman no empanimfo no aban e de ne nice form na families in so ma wo mani ya den say de e ko na aginsam enti ye pese ye ni bere na ye po aye ma no because they are yakin mini abas ye nya da agye bie ne ma e ko so sense wo Ghana e wo ye mabunu ni mu a ye hopeless. Ghana's future is absolutely bleak. Ye hopeless because young krano kakra bi e wo school ma sebe omu e want to ye kakra no omu so kra access to certain information ama omu adwene ye different from tibi anka ye nim Ghana fo adwene ne kra enti se ene wo hwe young krana omu ade wonim anibuo woni wo bo wani kira na wonte wo tia na wo se wo ha no wo tete no ati se de akoduru ba bi wo amanone a ma me tia ne ba wo timi ka se why are you shouting at me? I will call the police. Sana se ya man nkakra wo mu nso kwa akoduru enti just ya sa ya chi na ne padi a na wo wa ya detete ya ma no ya sa akokofa Mate yeda CP Counselor Abraham Oduro Chemate asemesi wo Madina na aye hu aye di hu nkomo yas toothpaste ene ne brush ena nonsia no num mpamu akwasi nonson kase boyi wo mo asoye mu na yenko na emra no nso ede ne emra no ekafa ho na yenkope adesua na lawyer betimi aboa yi na wacheche yemu ye edi afa ho fa Agyeiwaa na sem kase asi a 13-year-old girl asabre ya manugusu ameka se wafa yefunu emema duonu 20 men eno mu di file na hombeka se gang rape bi se gala obia wo weda wode ma no oma ye ne bone kase ama sem no akwakopie empanifo ani mama Human Rights Reporters Ghana som Justice Revived Foundation asom doves for so asem yimu na ye ko ne lawyer William Kusi yene no akwakohwehwe nkomode afa ho ne abusa ne se
die na emra no e kan dia fa no ma ye make am say Lester Ghana Limited the Young's toothpaste and then a brush abedweso if you say wo sedie wo hwe ne ye a wan kasa wa ye wo hu ye wa ye wo da chi ye if you say we ase ade a ye ne say afi a wanyina wa ye adwuma wi a esese nka wo didi dwodwo ho no na afi ye tu si wo dodo mu de ne ye tu emfimfi de no ne ye tu asoro de ne ye tu fom de adan a ye se kaka tokura ba beda wo sim adantia wan hwe wo susu ye ama wo sia yare ama na dum pempensuo bi a afi de be ye ne se wa derega nanso Young's toothpaste and the brush say total care say be ye heba ana say be ye whitening no say wunya bi a ebetimi aboa wo ye pa eti Young's toothpaste ye comfort the amount say somwe na efa chichi wo se na make mema na nyansa no anka say enka mi hu yaz ntemo a enka mi hu yaz ntemo a enka nya ne say makos dentist wo se ntumi dodo mu sin everywhere kanya ne say mese esuru nka mesimu girenka ne fe nanso mesia yare ama kaka hano a ame yatu no nanso Young's toothpaste and the brush ne de demufua na the brush ne kwa de man ya akonokora ne se de ne brush no esiti na ne bristles no edutu basa nti odofo hwa wo si ye wo si ho adwuma ma wo sensere ema wo si nsu mogya ema wo senwran ho ema kaka eni wo so for Young's toothpaste total care herbal whitening and then a brush fire juma na abusuamu ni nyina no bibia aye fine and crying frɛ wo mo 050 161 9588 050 161 9588 and akuma se 050 1390338 050 1390338 Young's toothpaste and then a brush and a crumb na unim say ofu na kuta me pacho edi be na wo ho say yentro Techno Spark 40 series na kire say onye guys say how kra no you don't know WhatsApp wunnim WhatsApp na nka wunnim WhatsApp enka Techno Spark 40 series enka wudi bedi agro monko kan kire no ngoka enti Techno Spark 40 series no jai monko kan kire wo mo monka ma mansa nyina ante say Techno Spark 40 series no ye kuramu ankasa na phone na ekuta wanu wa yenhwehwe animu wa yemfani mu aseta wonsa no sei aso oba wa ware foforo da bia na ring ne no wa yense no wa yense sa na ukuta Techno Spark 40 series na tie ubese obi ehu she Techno Spark 40 series slim stylish ready to flex na wonim se de esitie na ne camera ne kura ne kumi no bright papa apampo picture twa eti san wonya Techno Spark 40 series no a edu ne birthday na etobia ma no na odi aye adwuma clean powerful espake enti Techno stores wo my Ghana bia wo benya bi eti no dull moment enti ye nyina ye nsomwe wo ko Techno Mobile Ghana ana TikTok no a at Techno Mobile Ghana wo ho 0303 980205 0303 980205 na with them na mamin kancha wo set time herbal center ya giatum na wonim set time de we da so ya ka ho asema che ye medimafo herbal na we de enye medimafo de na medi abra wi de medi ma wo sa bre pa no time na wonim se time fo ayeto omo so ane asore ye no omo se malaria fever ena achichiwo ena me fever aba ena wo mu a na me ho aye hyehye na me ho nam tutume time herbal mixture nie ena manimu ato aduane nya me de hagye di fufu abesi wo si wanu munya wo de hagye di mutu abesi wo si wanu munya wo de na wo pa kire sei nom time herbal mixture wonum nso a ema immune system no enya hodin ti yare ne kura emma ba bia to nro bia wo benya bi wo betimi afre wo mo 0244 417 669 0244 417 669 time herbal mixture edro no malaria away wanumu ato away honam atutu wo away bomodia se ubenya wodie na anya wodie na wonsoso aboa wo yie wotie kasebo wo Sompa 106.5 FM Accra ya fa ne hot bite kasebo ya chance ye no numa pa mu 5:30 na ya tena se between 5 and so 6 and 5:30 to 6 no ya fa samba ko na ya fa na basane sre ene de ya fa ne ya rehosema si wo Madina akoda wanya mfie du miensa mema aduo ne na da sa bre wonyemo no eho nkomo ene edidi yensam ne bebre aka akire ya home so ya ba ya de dia ka nyina ebeto aso
jinamu tua so sa agro no Sompa hot bite no nsia bre mu kase bo sha sefiri no num mpa mu toa so sa akosi no nson na no nsia bodi ade to obi ne se ablekuma not na no aba won mu kokoto ye menteme ho ase esi ho no afisa nso afo se de ne ho bom mu bia no o mbetwe no e de na ba begina mra nanim awa wo sam ye sie awa poye mantamo nam so ama abrotie bia wonya mfinhia na duonu nkono waye nyamedia sada na ablekuma ho ani ye gina de wodi nkunim eye wura bena oben wose de oni ni gina ye no senka wahwe adwuma wa yo de bebo da wuro wose na me yekunani ne no ye de praba Ghana for bi no akasa dia for Ablekuma North abato na no ada koso ne munsem bubuja eno achi ye besan so awura sambere ahodo small na aboso no ehira nka nyame wo musika aban hye boso wode bema won wasane ade atom na ya he ye de ba Ghana Health Service na wo ma pabajoko ni pama akoma kudu ya wo beboa 24-hour economy agenda no ejina so agrada na sa to bio evangelist mo apart say wo kwa appeal e high court nananuma yefo bajoko ye wo wutu state wo mo so de krata apiedwa ya wo bo amane yese free na de krolanga sesem omumpediati na ye bo wura amanone a unu musaka mawuru mampani wadi su free ne nkura abrem e de aba besi sabra wa ba akokora wo so obesan akobio Abeka were mo ho ya bobo ni nyina no asonfo basa ya tena se mam ye no bema ba koda ye ntamu Akosua Agyeiwaa Kodie boaten enmedin menimenu abema triple amai ejapia Apam Dadaa ana Akosua ago Aboagye obetimi afra me Akosua nhyira afa yensam no yenjebrey na yentutu ne sere ne abasa emfa emamo yakọ achem amenem na achima menemu no awo niwa brem awo brim north kopo ne mo poye mantamu arewo sam wa yansa ka firi wono atwa agrada mu se hyew ya wotia na oyem wa hyewo ne nyina no yese abrantie bi a wanya mfinhia na duonu nkono akwasi Isaac ani di omanfo de fe no mo kire se wabatena achima menemu wono mo chepa na okada adwuma bi no waya efri ne mranti bremu a de kopim se wonya mfinhia na duonu nkono enti mpwacha mo wono mo de kyase wobie nim no ya ebi mo kora mpotwe fon fra no e ma ne be fa wo mo akwam ya wodo bi a wono mo pani ade na eno na rewosam ya wono mo saka e kire mo se akasakasa bi akoso ewo abrantie no ane galamsey task force fo bi entam adekodie poche ye nam so ma sakasakasa ne ba ye de anya de atumi pie dwa na mmom no wo mo kire mo se ebra nkomotwetwe ne akasakasa ne koso no amentem wase no sabra mu no na abrantie France akwasi Isaac no owe ya ya toto eno na kwahye ba ko abufuo hye na horoba emma ne bo eburo no twetwe ne ba bi kura sanya de obema kwan ama branche na we aburo bra wo mu ni di nkomo enti eno na branche France Isaac akwasi yesa da bi wo bo mabura to atwene de amesoma kire wo se mebema wo mu di bomu abusua ya kasa yi abranche France akwasi Isaac ya wanya mfinhia na duonu nkono no tax force foi won ma to agu no so aburo ne brotro ama ene ya kasa yi wanka atiasefo ho biem aposifo de abasa won ma kire nipa ba ko ewo ho ya won mo ya asem no mu ehwehwemu na asem nti yanya dansifo binom ya ne won mo adi eho enkomo mom ye tie sane enkomo twetwe no esi ekoy ankasa Abusua natural sa ano no papa no wasua manene no kurasi enti na kasa no ntimi mana ye ho aha na se ewani nyi afidie na papa no no wasua ana amana kwa akoba no sa enti baba Moses ya wono aye agya na sinimu ba ana Isaac akwasi ya wanya mfinhia na duonu nkunu ya wafiri muyi ana na ye hwese ye bebo ne no edi amansansa samne ba ye si na nimu pe enti wasaya dansini ya woni masem nimu trodo ana na ne no ye bo edi achemu yentoa ensem no eso ye to ansam no so a ye wran wo Ablekuma North abato mpesua so na no fiada na ba ye 2024 wo mo de a wontimi ankenkan awie ne yetika mu no Abroyi puma mu ma yakokoto ho aba na ewie peretifo ne kreatifo etisi mu no na esiwani ense waka kire ewie kura ama sra dom no san kura de dom no bi be pii so de friends reinforcement
ansa na ne ntoaso etimi atoaso na eno na afisa nso afo yewura Muntaka Mubaraka ono ane aso asemra hye badwani ene wone nsantwerefo akasa na wode tudwa kyese wo bibia ne ho bomu se ne na bati so ana esua enam ne nsaso ma ewie ementime ho ase twe ne ti ho no won betwe saafo no e de agina mranim titru won ma ewie oya ma me ho akumsen okomia spray bi ebi se pepe spray nom na eho ade a ebi to ne ho se goalkeeper ma wote no won ba hwehwem pa na ide saafo no ababigina mranim. As who commit this sin and they vanish from the system, but we have to take time to track them. But assurance is that we are not going to allow this to go unpunished unless they flee the country. So long as they are around, they should be rest assured. The law will have to take its course, because we cannot allow this to happen in our country. And I trust in the professionalism of the IGP and his team. Ewie no wacha say sade wo mode niema gu akwan mu no nyame de che ade che ebi se na wo mbe hia kwatia na ho de du odai nom na ho ade no wo se e ban hyehye a wo mode dodo na agu akwan mu se akwatia by election no e be ya asomdwe. A challenge, people will say coming events cast its shadow. If we can go to only 19 police stations, this will happen. What will happen when we go to some of the rural places? Well, the interesting thing is that I'm sure this is also a wake-up call for our security agencies to know that if probably what happened maybe you could say that it was not an organized thing, it was a spontaneous thing. Whether it was organized, whether it was spontaneous, this gives our security agencies the opportunity to even plan better towards Akotia. All I can assure the people of Akotia is that we will use Ablekumanov as a case study to review our operational, how we operate in Akotia, to make sure that the citizens are free to cast their vote and express their will without fear or favor. And for all the groups, whether you are in the NDC, whether you are in the MPP, whether you are independent, let me remind you of the Vigilante Act, what it says. Eno efise nso afọ yewura Muntaka Mubarak M and ate se wode nanogisem eto nsantwerefo animu nei. Efisem so fon semba konso odi atodwa me kire Honorable Mohammed Mubarak Muntaka ene se wo besre se Ghana fo wo mu ye adwuma pa na police administration nso mpese nkontabo ye adwuma etibusumi nsia eda yanimo no ye ba beti de fe ne Independent Police Complaint Commission eti police ni ye bibi no wani nye ho niema bi tinetine anaja wayi wo mu asute police fo na mu na wa obetimi afekire wo se no waka ne sesa wo ka na ebra wo kasa wo government accountability series no and Interior Minister Honorable Mohammed Mubarak Muntaka ebo amane se nkontabo mapanti and ebebo ama police fo ejire omo na so fi se officer bia wusu ene wo ban ese efa emra kwan so pepepe. In the next 6 months, we will start work on Independent Police Complaint Commission, which will be responsible for promoting confidence in the general public, investigate serious incidents, setting standard, operate independent of the police administration, among others, just to give our citizens the hope and belief that if a police officer misbehaves, he or she will surely be brought to book. And I'm sure you've seen some of the swift actions of the IGP when a police officer slapped a journalist, and the action was very swift. Just to let our officers know, yes, we appreciate what they do. They keep themselves awake whilst we sleep, but they must do all this within the confines of the law so that they don't abuse our citizens in trying to protect them. Yeah. Efisem so for Minister of the Interior Honorable Mohammed Mubarak Muntaka and na cheche nsema na motu omoba betuo ediafa police fo omusu ene oban ho. Was asem koya one Ghana for benum de one man watum and now on your course so Ablekuma North about one person so no and yamane boni ba wabedu out to see Montes Sonny or mamma be cassa ye and more much as a right ye kukurumponi ni abaswa. I feel yasa see a yes show ya what ya share. I was already running some feed ye mudon and na Ablekuma diampo aqua dan kumfuni jachan and tokwe and ya na kwatiakura de and shea. Emma Bruno se country a bebe monya sem ketwama anam so amomo de afutuo ama chasamanyofo wo ma Ghana mo asrese Ghana mamara no se bi o ya anya amanyofo no maka samra ne ye omo de anti de omo pa bia eno mbeda no de ato so mo ye ne sa ansho Ghana no enuoma ebeda na abutu ba o de se we de ntokwa de bai ena tu mi tese how cruising me de meti yo
say pepper spray no uko to aba date no say dia adwene wo ti ba say na so because one case already wo body gas the date no so next one adwene wo trim ya de to aso amwa e future de mam say sere wo mu ye sere wo de twam de ma ntwam de meka ni say de kwa so abrekuma no fo ne de anko ye fi say entokwai ni sa basabasa ye ba Oman no ma bebre na asese ana maame no kura no mobo no e ba obenya effect o ho daache me de ma rene se sa no man do mu ntwa so no mu se nyina ye oman ba ko o de meka ni sa kwatia de no so omoma security na any tight se de be ya de si wa brekuma no bi nsi bi Abusua Ghana for bi majon kire na yekoti abrekuma no to ho na eda so gina na ewura won na di nkunim ewura bna oben wonya emma no empem aduasa ennan ne akire aduokono ya na na ekua firi yi maame no enya empem aduasa miensa ahanwotwe aduwotwe baako na ewurabna wo bense wonde de ebu na prekura ye se campaign na wo moni abra wo no yo no na wosono ba no ede namse na wo yekunani nti wo mu hu ne mobo woni kunu nom ne ho ade abra no nto aba na sanka no ne ye de kan dia wono nso ye janka ye woni obia nyame nkoto na no wo na wo niema wayo semra se badwani a ode no ebedi adanse ama wato ama wo no wanya biribia anka enne nam so ma wodi nkuninti ne nkunim no nyame ne timamufo ene dom no before Mr. B Dadaa and Kodie and Tamana my minimum blackmailing emotionally within me you could no nam quarter years and you may not part near you no company work out on them film where just young phone Montuma make a bit me you could not walk me rap them to me janka what the bidder ain't can papa more catch a mouth for me buy you know me ABC in the motions and amount to money he had an advantage over me now so I can't so on yet to know that when you make it wono na say ablekuma na osofo ato abana mana obemra shebedwani na wie na ebusa asa na maame ha wakum senso wono ma wode won sakeka no no wo ka ho asemben no wo se wona ede won sakeka maame ha wakum sen obetumi aka de nensesi ne bo se wo mo mfiri ablekuma na osofo wono mfiri baabi ne bae next day say me na we did me and mete into Ethiopia and mete na we could be say mo kakasa uncle fanya na me can di kind me see na uncle for mo yan man na Fridays kaka me nya no say yes see uncle for be said maame no in the past no himself so allegedly minim no kura wom dem no bata it looks like an act of vengeance but I can tell you no story to say nya blekuma no for na abo maame eni a woti ye eya blekuma north mrasha badwani a won mato abayi no ewrabna oben ene kasaye no Meka Wasahaya Sompa 106.5 FM Accra. Na Young's toothpaste and in a brush. No numum pemu hot bite. Kasia bo ena wutie. Uni Akosua Aboagye Apam and Akosua Agyeiwaa Kodie boatin yatnase. Na was one for shimpom din sem so your honorable kwabena minta akando. Na what dia to just a Ghana for be your pepim you know cheap pomiensa. 2.3 million Ghanaians and I yare for mental health conditions. And answer ajunimu yare and on chest wabodam nemum and near because to depression, fear, anxiety, who any adi who so be bonny be beto. Sa yare de a door so pa bipolar Nina ajumu yare Ghana for be 2.3 million and as I yare adokru omo monenam hwa dodo na nkwaya resabia. Eti nipa no address come so sabio as wonam hono abodam anase ne suri ne ban ya wada na die no e kire say yare bi wo baabi. Na oswafo de sansemi to Jebra Governing Board edema 6 major health regulatory bodies yeda wo mo die na se empomdi hu dwumadie no yayi ekuo be ye nsia bi a board bi a wo mo ba be hye ama mpomdi aka kye ne nkrabata nyina ebetimi aye adwuma wo mu nyina esai ebi eye National Blood Service, National Ambulance Service, Mental Health Authority, Ghana College of Pharmacists, Allied Health Professions Council, and Anuachi Traditional Medicine Practice Council. One more in the soye. Nanuna was swap for shim from this same son of Minta Akando. Wakasan watch him so best woman say, and now complain as some name on Koyajuma, and Koyakasakasa, Weni ho, Yempe excuses be and funny man you one. Name Ejuma Sunia Jumadi and Sasawe. Was me Wahasa Metamo, she said, Ura Kando Kayano, ATBBA, Mubehunubiano, say, and son near Trent and a Kamaneti Miabua, I'm a mental
mental health anase mpom hu dwumadie adwene mu anase moja de ambulance de mental health authority Ghana College of Pharmacists Allied Health Professionals Council Traditional Medicine Practice Council no bia aye na fam de na Ghana mpomdi hu dwumadie SCP na asita awusua yekusweta agina wo mary apomdi mu ensemu na Ghana Health Service wo ma Ghana apomdi adwumakuo ye wo mai mu wonom so apawo enipa makomako edu ya wo mo ya badwoku a wo baba boa sane ye be na aban na ni suade hu ne bochaye 24-hour economy no atumi agina na so wo ma Ghana ya pomdi mu yenim sa saade we ye kwan sonkokora ya aban na be fa so ne ya fa mabunu no adwuma anopa wia ne enumere na so bia ba ye adwuma sane sane fata na aboa masika atumi aboma yi mu na abra wo pawo sa badwoku hu ntoma no ana Director General of Ghana Health Service Professor Samuel Akoria wano ana nsamtro 14 komo echiremu say sad media sonko ana badwoku a won mapawi wo mu ni professor sudi da won soso say won betumi akoro mudie mu na won maboa sane be ya anopa wia ne enumere koba so obi yare ne ho dodo no na oba yaresa bia obehu adokotafo ne nurses a won mo ye adwuma. The 24-hour policy is not just a ceremonial event. It is a decisive and innovative step in shaping our health care in Ghana to function more responsive, more inclusive, and more strategically and be sustainable in the years ahead. The Ghana Health Service, since its establishment, has worked diligently to extend access of health care through major policy innovations. These milestones have brought us far. Notwithstanding, we are reminded daily that illness does not wait until morning. The 24-hour economic policy reflects this same truth at a broader level. It calls for transformation in how the nation works and how services are delivered. I was Tenankai, a Director General at the Ghana Health Service, Professor Samuel Akoria. And ye free a wa, young Ram from na ye raswa ye share a pair mamu. Nanoma hemfo NFA was someone some elsewhere. One so neba assembly ahodo no a ehye won mase. Pani a wodano honorable Ahmed Ibrahim. Wodi atudwa kire se de aban no hye bo ansa na wo befa Ghana konwa disuo. Se assembly members wo beduma ma wo mo ntafre wa kakra ma wo de awasa won sirem. Na won ho ahenhan wo mo ama wadwuma wo yo no. Wotumi ayire won ho aye ne yie. Aban ne de osia ye oyo. Ne se ho ntire sei wanane Ghana city no wo pemado no miensa kire ponsia e de agum se yemfantua wo no kakra na no yofoso bosome no eba enime bosome mu de na bosome bia wo bia anye wo beje Ghana city no apema hasa e de atono ho na aboa amana kwankro so ne ho aso yewura Ahmed Ibrahim sade ne chete no wada na di sei. Our government also promised to resource all assembly members pursuant to the resetting agenda of the government. The NDC government has allocated 100 million Ghana cedis in the 2025 budget statement and economic policy of Ghana to pay monthly consolidated allowances to all assembly members in the country, both elected and appointed. The objective is to enhance their capacities and equip them with financial resources and logistics to deepen monitoring of all government projects and programs being implemented in their various electoral areas. Yewura Ahmed Ibrahim, ya Minister for Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs, and a case 30 million, and will be a jet to Bosumi Mienu dear, a Cambumwa, was a secret. Ye twanka sebono eso sonfo hwedwade suo ne agribusiness na industry na sem fidijuma so Mami Elizabeth Ofosu Ejare na wada 10-member governing board a Ghana Investment Promotion Center GEPIC wo mo ba betenetene nanam so ama wo mo a wo mo de musika bebie enwuma no wo matimi de wo manam SCCE na wo chem so mampani His Excellency John Dramani Mahama ebra wo appointed board members ni wieye ema GEPIC no na safata se on Council of State tu humfo na wo mo church wo madwene ne ko wiye se wo mutu anamo bia etisa eto soafo hwempom de nsem so abo amane se adwumadi a wo mo ba bedi no mo ni yiye na Ghana maburubududo na enya adwumanye efise so mo nya adwumaye a no man no ebetimi afa ntoma pa efra odwamtrani emakuo eye former Minister of State honorable Akosua Pomfosu
wono ene be hye Gepic for the friend strategic direction eye nyina so omode ba bebo bra enhihye omode begu akwam no be hye bibia koyie wo mo ka ho bie eye deputy governor Edema Bank of Ghana Dr. Zakaria Mumuni Director General Edema National Development Planning Commission wono so ka ho Dr. Audrey Smoke Amoa Deputy Minister for Trade Agribusiness and Industry Honorable Samson Ahi ena wasofo abedi echi ohwe sikasam so Thomas Enyako Ampem ena enu achi Gepic CEO Simon Maji a wono so eye emranimni na wo mu chem se wo mu kan ho bi wo ba be adwumaso adwumaden eye CEO de Ghana Association of Banks Rajon Ewua ena President de Greater Accra Market Association Mame Mercy Afrowa Nijan ena enu achi Dr. Ruben Owusu Jamfi ena Major Christine na Adole Oko ono so retired wo mu nyina eka ho omo baba be adwuma eno achi mpanifo se wo hye Gepic fo ya dwumadi ade ahye omo nsa na eso ebi ni se wo mo be hye ama oman Ghana nipa dodo no abenya anigye so mbeba be investment wa ha eti mpanifo ya bo wo mo pay wo mbetimi asum yie na de mfasodie bebre abreye awada kasiebo no kopiemu awon finfin mantamu na awoto state ana yadri na nanman fo bejo koye wonmo dia tudwa ye nei wa mo bokokopa safri na de kuri langas sam enya de omba ma kwan me bia koso won masase so afei sa obaton no bone ana enura wodo a jase ebewie kirese nipadua sakra no nananom se wo mo kwan kora na nansan tam kam yesa sa langas sam wono enya de Ghana amamra asoso de na so ekoso pa ewo mayimu wo be hu obi ato na sase na kwabrane na bati katikati nu akogina so obo ho ban ebewie kire nipa wo frɛ bato asase no amano no na ewuo ane mu amanenya eno akwakofa de afrimuo anam so ama ewubia festival ebra nanan mahemfo won mopa won tuma na de no ena kasamafo adema fasha no nai bentum wode sa kokoboyi atu dwa atro se won matena se adwene won se ayade a ekoso ewo mfimfi mantamu wose anam so ama nipa pi no ahwere won sase ebi ma prepra ebi mo sokura ahwere won nkwa ewo salangas semi mu a anam sunti se nanan mahemfo won man fa mara no anhye won nsama afom nan ansi fam anhwe mbedi omodokono kwa akenwo bi amanei kokobo no bia ko adiama papsa woto ya etwa mfimfi mantamu ahia se kosese won bedi afahye no awie no won mpeso mbete won panyinsam kura so obi tonu bone anase wodi hudwa ewo mpotam won wakina bia afahye na chi no nipa na nkono bi abaye neoma ensemfata afi ye shekran se ekuaye na eya ewutuma ye mfroma no ensamre no obia fa no hwekuaye mu na ye mpeke kuaye no na se obiane ye bia yewo ebetoye ansa ne ko biara ya hwe chira kwan enti bobu biara no yenja ne ma bia emwa se langa ne semu no na nafi ochi se wodi nkoshe langa ne semu na se yesaso mu a yefa enchew eye drug abuse ensamre wo ma mu nu bone na nafi mama so ti se afi te yehu se udi se igbaru a na namu mfa ho besiri ejuma ewo okuma mu no na nani abremo so se ejuma no esai oman no sa juma no asai wo man no wai aya obia festival ye bekoso ewo mfifi mantamu kasamafo 9.2 ene ye firi obia fashe no mu a yenwura mu ewo nsem foforo mu asafo ne dini Heavenway Champion International Ministry kofa by Evangelist Patricia Asedua dodona bonemrane mawa pata na se sofo agrada na no Accra Circuit Court kwa asetena wono mo se ye de ntansa bi abomame se wafanya nsakwan abo ne mabinum ho dawura na eni ho ewie so kura no wode nyansakwan ebinum bukata age wono mo sika woye se wobebo ho mo ho de ama won nenso antumi amamusa afi asa no won betwetwe mfa nkomfa ma ewie no court hye won konko dada bampona chimfinhia no makoma dunum na eno na lawyerfo ene maami akasa won mo chemu se sotro mienu emani hahanan na eno achinso no mfuntuo ekumokra ne se hunti no won besan so awura mu bio na wakosi hu so court se adama empanimfo hwe mra no mo je na womo engum kakra emfa mamami de ntia womo kan we ne se bra Accra Circuit Court tenase aloyafo no twetwe bia nso kama se piempani wamfa na so entie de womo kakra ena wode ne hama no bo ne pono so
kyerɛ sɛ wɔnkɔda na duafie na wɔnom nso ayɛ appeal na appeal no wɔnom hwɛ anim sɛ anya hwɛ koraa no ebetumi awoso kwadua ma ebi atete aguo na ankamfinhyia no wɔn bɛte so kakra enti wɔn hwɛ anim sɛ adekyɛ amasaman high court no ɛbɛfrɛ wɔn na fe wɔn akɔ lower court convention hɔ sɛ ɛbɛyɛ na adaworoma wayɔ adom ama ɛso ate kakra esan sɛ sɛdeɛ wɔn mu si di maa no kama sɛ abufuhyew so ɛna wɔn de saa ntɛnsɛn egu ne kɔn mu na daakye a ɛni akyire sɛdeɛ mu nsɛm tie biara no Sompa kaseɛ yɛn ɛna ɛto deɛ ɛde yɛ kɔtwe ba na yɛsan so dom esi aseɛ yɛde mu nsɛm nyinaa ɛbɛtoa ɛwɔ afidi kɛseɛ so maa remfi sɛ ɛyɛ hot bite na onum mpae mu ɛkɔ akɔfa ne no nsia kɔsi sɛ no nso bɛbɔ emu kaseɛ ɛna yɛgu so a yɛde toa wɔ no yɛka wo sɛ yan toothpaste ɛne ne brush wɔn mo ebo yɛ chidom ama na di mo ɛna medimafo herbal center Dr. Tam da so as a wodi wani kyerɛ hɔ a na kyerɛ sɛ ampa wankasa yareɛ sɛ wofa baabi na adwodwo anaasɛ bi amubuo yareɛ anaasɛ sisi yareɛ anaasɛ wukotodwe ɛne bɔmɔden asɛ medimafo herbal center Dr. Tam da so man mema mo pa wo typhoid malaria ne nyina wɔyɛ ho adwuma eti wo free kumase aba bepie ɛwɔ poku ase mahira a wo bo adwuma pa eti medimafo herbal center ye ni ho agro frɛ Dr. Tam da so ɛwɔ 0244774282 0244774282 ɛna 0500727215 0500727215 na kyerɛ sɛ ɔmatimi aboa ama ɛnneɛma nyinaa ɛtimi akɔyie na yɛkɔ yɛnim wɔ kasebo ne mu ana yɛkɔ akɔdu atwuma wɔ Aboagye North District ɛwɔ Ashanti Region ne nyinaa ne sɛ mpanifo kyɛm sɛ Methodist Junior High School bi ɛwɔ hɔ sɛ wohwɛ ahoyɛhia wɔ mu a ɛnya asɛm ketewa nti headmistress Maame Sarah Quenin wakasa ɛde afa ho sɛ sesei ɛma adesua ne nkyerɛkyerɛ etimi enkoso sɛ de esi ɛpɛ no kra adesuafo no de bebre na eni dexa wo mo ɛbɛtena so bebre no ano wo mo ɛbrɛ wo hɔ na ɛbrɛ Sompa kase bɔ yɛnsentro ni ba wa beidu wɔne Maame Sarah ɛtwetwe nkɔmɔ no wɔkyerem sɛ school library kra nkwadaa no wɔn betimi akɔtena hɔ no masua de na yɛ den ɛna sɛ ICT training wo bi apɛ practical sɛ practical yɛ wai akyerɛkyerɛfo no de wɔn phones no ne ɛkyerɛ ICT can you imagine o kyerɛkyerɛ ni ne phone ɛna ɔde kyerɛ ICT ɛwɔ school mu nti wɔn bɛsrɛ mpanifo sɛ wɔn mmra na wɔn mɛyɛ wɔn mmoa yɛwɔ ɛhaw bebree sɛ yɛhaw kɛseɛ paa de ɛyɛ nkonnwa mmɔfra no bɛtena so ɛde asua deɛ ɛho ɔden paa yɛwɔ nkwadaa over 120 but yɛn nkonnwa yɛ bɛyɛ 60 pɛ kyerɛ sɛ mmɔfra no ɛho kyere wɔn mo ɛma adekyerɛ no nso so ɛnkɔ sɛ deɛ ɛsɛ kɔ no sanse ɔkyerɛkyerɛ ni deɛ ɔkyerɛ deɛ anka wɔ sɛ woninam mu hu sɛ mmɔfra no deɛ wɔkyerɛ wɔn no saa na wɔn yɛ anaa nanso akonnwa nni hɔ nti wɔn tetare so ɛma wonya kwan 19 saa na yɛyɛ yɛadwi sɛ nka yɛbɛsi computer ICT lab nanso baabi a ɛkɔduru yɛ ne lente yɛahoɔden asa yɛntumi ntoa so ɛno nti ɛma mmɔfra no ɛba computer literacy na wɔn wɔ akyire paa ɛsan sɛ wɔn ntumi enya first hand information ɛwɔ saa adeɛ no ɔgye sɛ teacher ne de ne phone we Pasro Methodist Junior High School ɛwɔ atwuma wɔ Aboagye North District ɛwɔ Ashanti Region wɔn ɛna ɛkasa yi ne nyinaa yɛ ahohiahia wɔn akɔmɔ sɛ de mu nim sɛ Sompa kase ɛbɔ de community news yɛ pɛpaa community news na ɛsɛ baabi awɔ no wo ha wa wo fa mu ɛbɛn yɛ ka ho asɛm eti Pasro Methodist Junior High School yɛn sentroni ba wa beidu kɔ hɔ ɛna wɔn kɔ kyerɛm sɛ akyerɛkyerɛfoɔ no wɔn de wɔn mobile phone ɛna kyerɛ ICT ɛna nkonya kora no bɛtena soɔ no nso ayɛ den ayɛ ahohiahia kɛseɛ eti na wɔn de sansɛm no atodwa sɛ bɛyɛ mpanifoɔ ebetimi ɛde nhyehyɛ ayɛ adwuma na wɔn aba bɛyɛ sukuu no ɛmoa yɛtoa kaseɛbɔ no ɛso yɛtoa so deɛ a wɔde ɛtɛw yɛnwura blekuma na ɔte hɔ abio na kane mmra hyɛ badwani a wɔn pɔtɛm hɔ no ɛyɛ radio apia na panin ɛnɛ forgotten country professor Kwabena Abokyere ne dɔm tena aseɛ no na ɔpa no so bi ɛna ɔbɛbusa no sɛdeɛ nano abato no esikɔe na moment me ho ase atwi ne ti ɛhɔ na ewuradwo apia bɛkyɛ sɛ no kwasɛm ni deɛ nyɛ deɛ na ɛnyɛ ɛmfa ho sɛ ɛto so no ba anaasɛ kyiniɛ wɔno sɛ yewura San George akane bi wɔn pa n'ani so no wɔkasɛ tie paa ɛnya ade a ɛyɛ papa na deɛ nti a wɔka saa ne sɛ wɔsɛ biribi wɔkae paa wɔno an office nkyɛn
ye twakwabra ne minim ne nyina ya abato ho nsem na saa de ne de ene kwanse sososo ewo saa bre yi a ye de kamam ka bi ene ye adwuma ewo ye man yi mu awa come say somebody your parliament no na we very forceful obi a tembia we kiki if you are the floor of the house crap no or making him submission the floor of the house crap will say power kakra it has been her character but in a violent way osre onu din ko we bibia the see wo senya awutu so it is alleged and so be see but see yeah titi o mai it be feel say dia ko ba nyinara in the interest of this great nation of ours they go put them the entire Ghana had the center of the world we agree with you now you give it to her what dia abetu kura so rich in natural resources ono ni the entire papa in a way no make us say two wrongs does not make a single right said the sea war Akosua any the sea war I also was we go because those days the officer were abroshi and we are kete people were slaughtered around 2009 2010 Mubako it was very serious very violent beyond human recognition Sompa FM papa the me can say subject there bonus it is not correct it doesn't make sense to me no Yewrajo apia kanem rase bedwani edema de share wa Blakuma North and ate say wakasa for God and country so ene Sompa I was sorry to so na Akosua da gina Blakuma North abato ni mu a na ano na enei obapa na na akua free ye ya wono wo gina mu de ma NPP amanyoko no wono so dia ba tro se wono de wade chapa kase pa akwade ma NPP amanyoko ne mpanyefo se drum bi kura no wo bu party no emra no wo mo no hyehyɛ ya wo mo adayi adwuma ewa Blakuma North so wo se wo mo se party ne mpanyefo de bai ya na wono mo kyerɛ nya de ombesi se abato da no wase na ngafa se wo mo kura makwan so mo kwa kwato bi na so ba no nam se ba bia na ne kokko no awura kwa koduru na won de no oni mpefe se janke wo kono de amanade hye ene ne party nti eno kura na kan ho bie ma eda no a won mo to aba na no fiata no wo bo anan se wo kwa Blakuma North nam so nti wo sere pa sampanyefo emfa enche no na afia asem koda de da na anomu no anamra bi atwam wo mra so bedwani a wajina mo de ma de hye wo bekwa ya bato mpeso so no akro ya NPP planning committee no one of the ne ya wada no oro Joseph se wusujo wise enso ade atu dwatro se nipa de wo cha opa cha wu a na wo de a cha de sanse ene ya se bata kora no wo ba dwunsogu na so ayepepa na mom yentwa e so mo de hye ayebone no wono no hu no kura mu apa cha wu a wo mo so de a cha no na mom wonhwe no ankoye sanfum so ni bio a few people who pursuing, or should I say, just one person who passionately pursued what we decided that, unfortunately, notwithstanding the passionate appeal, the steps that we have taken we've gone too far deep to continue. It was taken in good faith, yes. It was taken in good faith. It was just to ensure that we respect the structures of the party in future. Well, the party did not change its position and not contesting. So it doesn't matter how much. For me, this was the election. What was the turnout? What was the turnout? The circumstances showed clearly that we ought not to have contested. They're not worth it. But her decision was to contest. It's over. She has accepted she took a wrong step. She has apologized. I think she should let it be. I was your way. I am maybe a chamumra sabotani and which now the Madashia. I will be quite to Pastor Joseph or say with you. And one more casa, na no, say, we are. Ya one more pabu junsu nom. A kasa natural mineral water and na metimi akamfo ediama ehwemu kire se ansa na oyembe wo ameyaka se sabi wonya typhoid anase wonya cholera uja wonan na wo san fegusuo no na chese wadi obi ayi na obi ayi nso ne yeni no kwa bi ho ayefa wo nsuom ene nsuo ye bitimi kwhye danche mu baabi na wabubu bi de agu ntrom no wode presta bi atara no no wode nam na so kasa natural mineral water no nsuo na ani krogen wo hwe a asa ya hye ne bru onnom wie nso ne sadwo nso aka nyina ye bafu ahohoro system num na emo nso komodo onnom wie nso a esan ye owedie yie kasa mineral water America na asemi party ase wedding ase eyi ase baabia eno na asefo a eyi na ase yetimi bonsan wa bonsan eyi entokwansi ase kasa natural mineral water wo mo san so akwa akofa kane kukuo na ne yetotum
na yɛde nsuo gum efre na hina no wɔn de aba bio abɛɛfo kwan so koraa yɛfrɛ dispenser ɛno opɛdie nwuna utimi so opɛ de de nso a ɛno nso utimi so wɔn wɔ ne sachet wɔ hɔ enti sɛ de osikatie bia no onya bitɔ ne yɛwɔ de yɛwɔ ntoam wɔyɛ amekan no uhia ne dodoɔ mu a wɔn ma homa 0206 469 430 0206 469 430 and 0303 965 780 time fan crying one more back hospital na chipe ya na wahwehwe won na wone wo mabo na enepa e wo maprechuam adona nyina yo TIME time haba mesha anu ya kanfo adiama wo he na dodo wo malaria fever na enokra na ha ho sansa time eba mesha ba ye etu malaria fever se ebem watumi ye didi wo ba chi aduane bi adiama ho ato ye pa waposo ye ya na wonim sa malaria no saba wo so no nko na sane already ani mu no esibi ya wo fa wo wotumi ni di won so asa honam ye omre na wode wo sa wo jon ba bi yanye wo betumi de ntoma ba ha akuru ho na so na malaria no se de esibi ya dokoro widie mu nti no na ne wo bre pa time heba mesha and the Food and Drug Authority one magia to say eje ebeboa wankasa boost immune system no na akodie tia sa malaria moa no a aba widie mu ani wudie ni nyinada hyase na kopa bito na emoa wo nipadua no we ayema nkoda ayema mpanyimfo 0244 417 669 0244 417 669 na phone papa ni nie aye Techno Spark 40 and na your phone papa and na yaji atumu phone adi twa picture wo si you phone nie phone a ehwe empire emubuo anyahwe phone na ne battery eye kama and one Techno Spark 40 na wonim say Techno de yasada na da nyina o me ni dance wi ada sanse wo free ba ye chaze enya ne saso kura ne phone senkaya no aba no na adwuma ye so ani na ye papa nso ana ne battery bia so ye di twam eya na che enhonhono ema me pai won fancy charging ko unu say Techno de ne phones bia won tetемada na wo sa de Techno Spark 40 aba ya eno kura de ne dwumadi a ye de no nyasam ketewa ma ko ne ko pebitoi na emwa wo ye papa wo so ko Instagram na so a Techno Mobile Ghana ana fe TikTok no ye a Techno Ghana ne nyina no kona ko hwe wo mo phone sa papa ya wo de ba dwama so bibia ne afre 0303 980 205 0303 980 025 apam twen na membo na mbani bio 0303 980 0 apam twen boame bo sade abrowa Sompa betimi apa 0303 980 yes 208 edi esina semnie apama ya ho meso mara mo abusia ya ho meso abatau ye kwa dia ka chi no ye de to aso medo edura no pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so nim se mede yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anase de ehia me selfimfem me biem na wonhwa se mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusian chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababua you can call it slim macho make you spark anywhere you go Ghana why you ready say obey Guyana my nani show Techno Spark 40 series for cry abedwamas ejawo more style there were more spark sleek classy kaish
Screen is sukama. Check. Battery no one. Nessa chenso. Check. Crystal clear AI camera. Edimon phone ya ube chucha. Ube posting na. Triple check. Super fast processor. Edima games ha ubebo. Who streaming, who snapping, who slaying, and they were flexing. You can call it Slim Macho. Technospark 40 series. Ye dema omo mu ye bold, trendy, aye Gen Z, and they will be bien to me so hukwa. Memory fi mame, and ba kwanso. Long lasting battery techno is your plug. Yen in temtem, Bora Techno showroom bia, and adila bia yajina tum, e wo Ghana fa na nyina. So what north south, so what east west. Abrebia no obi wo hod ma. Me nyina bo no edda for kra. Edi ekra na wo twen. Technospark 40 no, aye slim, e bo adwumante, e spark baby bia. Obetimi afran, e wo 030-3980-205. And I say, follow yen e wo social media. Techno, stop at nothing. Kweku, minim sawa yeshe. Mekwa manane. Now so ebony show one. Embasso. Malehonsa Penno. Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double does got as a condom. Emra, me pacho brana me sha dia wo bagi. Bra, aden, enan so biem. Hey, time heba me sha ya me kan say ba kun. Ani wayi mi ensen. Bra, sanya time heba me sha esia jimi ni mi fie fo enya dia ba ko ebeso yen. We dia udi se ofa ni nyina. Time heba me sha me kase me di wa dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enu nku die nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuo die wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wako hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonso Monaco Junction. Enu echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na em. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atu. Sompa TV, Emma Aketiapa. Nokre Emma Aketiapa ntama ni nyina ne aso nyina nso agye edi atum. Ye to ansam no so na medu wura wosono kokroko amanyoko wonom aboboa no. Nyame de chia memene dai na abirwa yi puma kwa mu a wonom annual delegate conference no wombekọ no na eno na eba wonom to abawieye entwodie baaye no committee a womote Professor Michael Kwe committee ne report o de baaye ne emu nsem binu a ebeto odwa ne nsakremu a ese eba ewo wosono amanyoko num no empanimfo ehia nsentwerofo enam saye so ema wo mo nkuta hodie bofo owura Richard Ahiagba ene ne nsentwerofo di nkomo no wo chese sade enhyehye ne tie no nyame de dum wo mo na de chen wo no mu hia sade wo mo ekwa akotena so se rebuilding together with our values no anhweye wo mo mra ne nchema wo mo ede chekire amanyoku no ensakramu betumi abam ni nyina ye report wa Professor Michael Kwe ne de na ode be na ewo mu na sade wo kan no enwuma eda ne wura no ene yete no. The annual National Delegate Conference is the supreme governing body of our party, and according to Article 10(6), the National Annual Delegate Conference shall deliberate and make resolutions on matters such as National Chairman's statement to conference and any other matter. Amendment outstanding from 2019, I should say, in Kumasi, following the submission of
the Professor Aaron Michael Kwe Committee's report on the election, the 2024 election. That report and other amendments submitted by the party members are part of the bundle of amendments that this conference will consider. Pania oni amansan di nkucha ho adema wosona manyoko no yera reche da hiagba ne ene eti na domain nkro ana yadri woko no mo voter river authority via mpanyufo ye wo no mahyase a wo mo etu anamobi wo mo kyeresa ene wu hwemo pa nsuo ne nkane asa ne nkrofo esibi wia ye illegal connections no enya sam keto amakora anam so ama wo no tu anamo ayese wo mo ba be wurawura fiefia wodo mo nchen so stores awodo mu woni a wo mba kyewo se wo mita no wa ye illegal connections bi wo ho no emra no ubedi na nansam ye wo sankramanta mu empanyefo keka wo mo sa ma ECG ebra wo no kokoye no wo mo kotoye se ebi mo ye illegal connections e wo ho no mu a eno no Ghana ban ebo wo mo ka enti ebi na domain nkronso aduru honom ama station supervisor adema water river authority Ora John enim pepra eno nsamtrofo adi ho nkomo etrosa no mo to radio nya wo mu ye pa sansa ka ECG eno netco won mo bono anya no bini mo a etwom kan ne ma eduana jo a mo wi so bia we prepaid the power sa wa ko fa we bi e de ko hyenchen na also mo a oboma ji kan ya e wo very for ho eni mo kra so no mo so kan ya sa ne mani na bia ko tapo fisili so bia wa ajo so ne mita no se se ya adwuma no ntimi ya adwuma sa because o de sa ko kan committee bi ho ha o mo sheda betra ha o me ko fi bi bo ke no na be ji kan ya wa me ji wo very onya be leader so sa ko for o be ho mu nyina na obi wo so be ji se me kwa akoda afiri obi ye no o de ye wedi de ma bebre o de ye bonsu ni ade o de twansu ni ne ma ne ma bebre sa de ma nyina be hweli na je be straight info se ade bia won kan ya ho a on ti ase unhu ni ye no bo modia bre aso ye be the office o na ne Abusua wa John anim pepra ne yete ne kan na wachi no wa mananso wa no de afutuo ema Ghana fo chichiru no wo mo doma hinkro ne fafra mu nyina sasa illegal connections no adawroma yantwe won firi won se asusu ampa se ya adwene sa Ghana ne yepese eko nanimu a yenhwe na yentwa so mesrese letition so so mo krom so bitimi ba se bitimi ma mita nti ebia ma mesrese bitimi ese ama no nya kania misro kania ne ye Ghana fo nyina adia Ghana fo japade e na ban dia hye jumeku a ye viere ne ko sa se yenhwe so nti ye de ye hwe so fo e ma Ghana fo nyina ntomo dia hye nsa ne de mesre mo se mo ma yakwan ne yenhwe so se de hye ne tie bia pekani abomodin bra ho ne no enyen hye ne mwa no nya kania a kwampa so obela ba esopa nti onti ase a obo office wa ebe chirichiru bi edu nyina ba ko hebita na wo fi ho no pase wa so na se wo so ye a e nyina ho ade no ye 1 2 3 ne gubita no so ese dipa na sisi wa usu wa ni be hubi na mbo bi ho ne de abo se de be ya e nyina betima transi asunjim na abo nyina Abusua ya tenen kai aye domain station supervisor Adema Water River Authority Ora John anim pepra ene ye freedom ahenkura wode yemmom ho mfa badukrum na yenkofa Kodie na yenkopiem ewo Cameroon mamu mampane a wote agwaso sese ewura Apam wode mfinhia makomakon aduokono mienu na frise wo ya brante ya obedi akonwa no so no woda so ate so ene se wode mfinhia aduokono mienu nyina wokura poma no woseda wobesa akobio na woko ya wakode toso emprem makomakon wotwe wonni ye kura no mfinhia be se aduana miensa de wadi ewa akonwa no so bra wobedie na mfinhia aduokono aduana nkono na wadie ene se wadi aduokono mienu na wopese wosanso kobio ne no na etwetwe binum aso wohwe kane aba wono moto ye 2018 se ya wosan di nkunim no ohamu nchemu aduoso baako ene wonya ya wodidi nkunim na wono mu a ewo ho bi eto aba bie ni wono nso enya bi anka won ba kura se kama ya se de papa ya hwo ewa konwa no so na etwetwe aso eno ho boa na abo no a wosuro se wobetwe ne ho ama obi foforo aba proye wo ho no ahwe obi entime mpra na emu no aman ahodo nso atwa wono mo mai ho ahia tituru na bibiman dodo na ekyere se ebeya na pomoden nti anka wonpe baabi ntina na wofoforo mra na temamufo de akura se wono mo hwe mu a be se bosome kakra ni papa no wono mo hwe na wonhuno ase wo hyeda mu wono a wompie bibia ni a obete se mempene se nso atoda enye ono kura na kan nti wo mo de akura so jama na mu hye baabi
wo mo de ahya kokomu a wo mpese eniwa behu ena wo mfa nyansa kwan ya se wo so obesan prebio na wo mo de eka se wiase nyina aman a wo mo de kamanka bi emmo edi dwuma titru wo man Ghana ka ho ene aman hodo a wo mo nso ka bi a eba mu no wo mo mre no wo mase bibi ngu papa ya som na wo mpe ne ba bi ntina na nimfi a wadie no ontime enkwadwojo no ho kwapem se ba mo wo anase twedi ampon ebeto ne nsa ede afre no na sede mu nsamte wose nyame de chen ahine me bosome aba wo mbeto no obesa agina bi so obegina ana wo nyina no yebekoso ameni adi akire yede betodwa ewo Sompa kase so wie kwantinti bia kopie kotia young toothpaste and a brush enumre no numa pemu hot bite kase bo ena wotie ye ne aboswa fi no num pemu ebesi enche na nonso akase mansia na nonso aboye wie na prophet mango day abeto so nemum ensmede esummo enumre yi de di makotini bi ne se akwada bi wonya mfie dumiensa madina emema duonu ene na da sabre wonyam eho asem no police fo ehwehwem sanso amayekwa poyema ntamokofa okada wada bia wonya mfie na duonu nkono na galamse tax force wo mabone kunu Ewrabra obia wo moto abama no wa blekuma north se de wo bete ne to ano sanka wo be kire de wayo wo de na meyekunani munhume mobo na montoma mesanse wanya hwe o mpesua no so na wosoafo a wono ne hwefisam so ye hono Abu Muhammad Mubarak Muntaka eno no nso de atodwa se bosumi nsie da yanimo no ye baba beti ekuo surunku bi omode wo mo ho na police fo ni su ene wo mo ban no wo mo be sone so Ghana Health Services so apa committee a wo mo ba bo na 24-hour economy no wo ma na ye sabia hoto ye disuo assembly members e ba beti de bo amempani hye wo mo no wadi so ama wo sani sikagum se yemfantia wo no moka Honorable Kwabena Minta Akando yon swanfo hwempom de nsam so abamane se Ghana fo nipa be 2.3 million ena agirimu yare no ekoso nti ebra so se na be ntientia ewo ayaresabia nana mahemfo bejo ko ye won finfin mantamo so de atudwa ya one more than the selanga sesam se what the full stop asitu evangelist mama party konfo agrada Canadian ye de frɛ no emfinse du no wo patwere chi no wono mo se wo mo kosi ho so koto na kasebo ifri Sompa 106.5 FM Accra no esanso efa ye headquarters ewo Kumase Sompa 93.1 FM Kumase hwanso ayiko 100.9 Paris France ya Danfopa radio takwa Sompa takurade Sompa tachiman Sompa sunyane nkranza doma Sompa nyina afa bi ena decoder so ye Sompa FM Facebook eye Sompa 106.5 FM Accra ena Sompa FM live on so ye YouTube website eye www.sompaonline.com yabone bede e de akwakoto ne yeka wo se young toothpaste ene ne brush na wo hia medima for herbal center so e wo ho ena techno wo mo so series nkwa wo mo de aba spark 4 T series no eno nso so ewo edwaso a eboa kasa natural mineral water enso kroje a wonum bia na chese wankasa waye woni padua yie time herbal center edu papa wonum a malaria awe wo general well-being so ebetimi etumpon ye ne de kase boyi esom wonumre eyeme Akosua ago Aboagye obetimi aframi Akosua nchira meme triple mine Aboagye Apam Dadaa ena afi Akosua Agyeiwaa Kodie boatena one more messages kakraba yan yamfa ento so tawu Akosa Emmanuel and was a good evening mama Akosua na wagidi yese wo ho ye pa nyame enhyiraw ane adwuma pa wo ye na ochia Apam Dadaa ne boss eno no was a king star and kranza no de ene de free piaga ni no was Ghana ye problem ba ko pe eno ane NDC say ya nhwani ansia no kwan NDC fo mbe ha Ghana pa na na kwa mo aboa tia Blekuma Central eno ne de free no was wei afe pa no wati ase de ntia Shatawale ebra the president cap no okoka se mampanyi Yero John Dramani Mahama aye smiling mafia na se papa no wankasa no wone wo sire nyina no na odi wudam hawadwene ni nyina no yese Ablekuma north no de yakoso obepem ne won sha ase akura so opa abedwekwa mo maye mu hwehwemu wombe Samuel eno se yama Ghana ni adwene mu o kane ansa na ntawantawa bi ya basan se bibisi wo mayi mu a ebeye densi ebenya bebe foforo adwane akọ master planner junior kentampo no de die free eno se NDC fo no a mo maye mu metro fo na Ablekuma north ho
moko ha adwene no mo nyina mo pictures no videos so ho nti yewra John Dramani Mahama awoso mamra no ayi adwuma na Rahim Rankin so die nie eno so one de won say the best way was a Ghana yakwa no say yebeboa na ntokwa mentemu wase election violence ni ade no yetwa so ewo maimu wan na mensa jabini was good evening guys na wo share the best news I free the capital ya Accra Sompa FM totally the best God bless our homeland Ghana one so dia wode eba ye eno no yemfa ensi na yensoro so enko Shama Abadie ni was ba omia appointed as Ablekuma FC head coach you yensoro so na e we sorry so ni akọ man